David, you forgive your aircraft. Yeah, but boss of the Papa, say yes, you are Kebedani, Luciani and Canada, or when she were home, Bedania, one of your pro, one of your slow. Yeah, Papa Gideon, Sankawama, yes, I got up for a moment and you must store. Uncle, you go see it if you fire central man. Yeah, Papa, would you for Jessica for? Would you want to send the Papa? And I'm in a war. When you went teaching on what you hint yeah. What do you want for? You come, baby, give your breath and I'm in a common war. You come, Yeti, Abasem Wadi, Namiba Kwama. I'm for the way, and the young Remunia messes here when the ball you come, Yeti, give your breath and Namiba Kwama. What's in the Nasia? Where was in a 2 year old diamond or the check? I walk at you, man. I went to our car, Sika, my mom. I am a son of the check. For yes, you do. I'm not for a seed, a seed coach. Or you got to the one say I won't pay. I just saw the canals. I can't do Matatron. Holy Lida. Yama, Lydia, Vida. I know it's so why I have done this way. Of a running train. Oh, Yamiti, the way Yamiti, I ran to meet you. I will join them. Tell us, you are dear. Who could do for Yamino or Yadia? I know I mean that you know you're portrayed upon Yami. I dear you. If you're Yami to me, and a medium man of the Yadia of us. See you come so far away. Oh, dear, dear, come. Baby, give your breath and I'm in the corner. Baby, give your breath and I'm in the corner. Ah, you come. Baby, I'm a same one day. I'm in the corner. Baby, give your breath and I'm in the corner. I'm for the way. And I am rebel, you're not seeing when the ball Baby, give your breath and I'm in the corner. You come, baby, give your breath and I'm in the corner. Baby, give your breath and I'm in the corner. What's in the Nasia? Where was in a 2 year old diamond or the check? Baby, give your breath and I'm in the corner. Abraham, yeah, no, dear Brandon, all the baby, give your breath and I'm in the corner. Baby, give your breath and I'm in the corner. Baby, give your breath and I'm in the corner. And anymore, you won't see a baby, and run into one more see me in the war prophet in the face. No, too much time you to get to. And anyway, and done what's it. Obasan was saying, you know, my and then we have a big job. Therefore, yeah, I'm watching. Let them go for the
Oba Rosie na ye wo nshira bebre. Oba ma wo te say. Bebe ma me ko nya wo England. Erade nshira bebre. So for ma me mercy wo te say. Oh him ma wo te say power pass power. What's your video? And you will come. What's your main capture? And then the media. I'm tired of you. Me only be a empty done me. My abacus for and rather than me. My brother in me, mirror done me. No, what you say? Ene anwumere Yehowa enhyiram esire si jata na owoso ne homa mala matudu ayira no owemfo akase no nyame kokorobo ko a amansan nyina edan no kotwi amansan na ne twifo man bi aso no ene anwumere wonfa mfiri adum nkwa dum wate onfa mfiri nhyiram nko nhyiram wonipa bonefo baabo nsam sukusade na manya beda ne ho agiram obeso betware wa na mu de obi ntonsan fanhye ne busuofo ne konkomo aso mo ne so ene dem yimpa yesi ensi wo yim na ensi wo kra yi ene den yasa yate yesim yaba ne de ne yaba no na yaba ohima Yehowa nhyira so wa join ne yen power pass power ye pani enwo pani warrior empire no pani enwo yen because ye pani de dada eni oja bi susu dumja o de ye oja bi ye de ye dumja Erade nhyira oforiwa erade enka hono ntutu anamonsi yaba ne de ne yaba Erade ayadom ode yakọ asan de yaba bedudu fi asomdue mu a na yedabofo pani ase me bama baby team from Georgia Erade nhyira o ne erade ntu anamonsi ya hyehye ne yema na nkasa na de bra mu ne de esiri kuroyin ampaya be yeden ebedwa enema ebedane medin the war of prophet Gideon ofori asiedu Mr Asiedu Erade enka ho ne erade ntutu anamonsi Erade fa wo mfira dum nkwa dum Erade fa wo mfira nhyira mu nko nhyiram ene ye besua de pa na de na ye besua no ye besua nsuo tumi a ewo ensuo so na ye sua abakosem bi efi America ye besua abakosem bi efi America adentin America kuro no wo so because ye fan say 52 countries and achichire na aye kuro baako Ejoko America state bia no omo governor yeden e wo honom ye besua de afa America ho pa na ye beyi nsam ni bia firi twura kunkun ni no hu se nyame asem yesunsun na nasem ye oja Everything susum so let ya wonwum bi say na asem yesunsun nyame nasem ye oja o na asem yesunsun nyame nasem ye oja wasam we nyame bofo wasam we wasam we nyame bofo wasam we ko chongo da man say go abai fo dwane o obofo wasam o enti o nyame nasem no yesunsun na esan eyede yen ye oja Meba mame ama Yehowa enhyira ama papa bi utie me from US Erade enhyira m US fo nyina ene ye beka bakosem kakra e wo US timu am wo US ne de mutie mi am obehunu abakosem ayeden e wo ho pa wo US de wo utie mi am obehunu abakosem e wo ho kwabena Yehowa enhyira m meda ase nyame wo de mi akode mi aba nyame yadoma US fo December de meba ba besram December mu nhia me e wo New York Bronx
ne nyame ya adoma December munhyia me Queen Erade ensura se wa join yen ene da imesi ampaye nwumre ya ebedwa waka wo de ka kire wo nyana wote won nche power pass power eje bidumuja na pane en wo pane enye ye be kire sunsun mu nsam tumia ewo nsuo so ye ka ensuo a ensuo eyoman ensuo eyoman ye ka ensuo a aye nipa bebre hu se ensuo da ho a tumiti nsuo enti ensuo wo ho eyoman ensuo wo ho no eyoman wo America state obi no mind se wo ba no a okita ade bi a okita eja wa maso eyeden ekosoro no ene ye be kasa state no ho asem unnim na bakosem America fo ye ka sunsun mu niema sa akuro no wo mu nim niema ankasa papa ne bone bi afiri ho enye omo ne di democracy baaye enne me ba bebie woni wo sunsun no wahunu se hwe eniema na hokwa o eniema na wokwa enti ma woni na wo na ji sunsun sem di na ye bible se enye ne honam ne moja na enye ne wiem atumfo nsuman frɛ enkabrekie a yemfa yeni huwom ye ne saa nkorofo ne na aya dan enya enti wa nsɔre ya wo be sɔre ya dan etia no dia se America omo ye wo man na ensuo bi ayo man tumiti nsuom fame ko Revelation 17 yankenka bibi wo ho nkere wom for yeni akenka sem na edikan no free Revelation 17 atifia so so obofo bi kase wose na abofo ba so a okrokura nkuru wa nso wose wo bofo bi ye dan ekase wose na abofo ba so a okrokura nkuru wa nso enimu baako wose abofo ba so a okrokura ekuru wa nso emu baako ne me baba ye dan ebe kasa se bra na menchire odwamanfo kase wose bra na menchire odwamanfo kase no a wati nsuo pii no so wose wo ye dan wati nsuo pii sa odwamanfo no wati nsuo pii so entima me nsuo bi ayo man Jitum enu jini kuro bia wodi wo ho bebo America no obe shawo mase because the America no sa Revelation 17 na ye kan no mami America ne sa de ne kopi wo ho enti kuro bia wodi wo ho ebebo America no woni ni bodwaman ne mra ne chichirew enti wo ya badwi se wo ni mra ne so mbe to sha wo so ade enti ne Arab fo ani US fo enka ada mo ni na wo tumi business tumi bi kan ye ngo o se brana menchire odwamanfo kase a wati nsuo pii ni so wose brana menchire odwamanfo kase a wati nsuo pii so hwe almost touch you na make ho asem emma clear wo me hanom almost touch you win America for state you win na make ho asem almost touch you yo ena meka ho asem unnim saa de ne ye ede nche na America atro o musika ne so in God we trust wo sin nyame ne ye ginidi odo modi na ho bibi wo baabi wache abrofo ne kwompo they believe in spiritual things they believe in spiritual things wo ko ayia your friend is saying TikTok no money we no nyina Black American for be spiritual platform wo honum uko consultation you pay $100 and no ko be send wasem no email no reply no wasese nyanya time ya woni gale ke dia ma say Jennifer Dware I'm telling the gospel truth Black American for be etonton spiritual niema wo email wom no aka wo problem no so email back no ko bo hu nanim no do consultation $100 me say enyu obi say no dia say me see enyu obi say because me wo Black American lady bi e wo Chicago am man niema obeje niema free me ho no dia say wo be email kino so email no anya de obehwe wani mu kudempo kan problem me ma ho solution ka odo ma wani na ho kan ne nko so na me nchiro dwamanfo kase wati nsuo pii ni so wo se bra me nchiro wo dwamanfo kase na wati nsuo pii ni so na tembuo so ni na wiase ahemfo
ɛne na bɔ adwaman saa ne na adwaman mo nsa abobo wɔn a ɔtete asase so verse 3 na tifia so ban adwamanfoɔ no ho ani suadi wɔse wɔbɛɛ adwamanfoɔ no so ani suadi hu no ɛne saa wɔbaa no sunsumu hu no nam wɔne Americafoɔ statue no ɔmayɛ no difference biara nyɛ dan anim wɔwo sɛ ɛyɛ sunsum asɛm na meka kyerɛ no saa wɔbaa no wohu no nam ɔne Americafoɔ statue no ɔmayɛ no difference biara nyɛ dan anim ka ne yɛnkɔ wɔse no ade me nam honhom me kɔ ɛserɛ saa na me hunu ɔbaa bi a wɔte aboa kɔkɔɔ saa a bususɛm di ahyɛ ne ma na wɔwɔ tire nson wɔso wɔde ɛn tire nson saa hwɛ deɛ ɔmode ɔmayɛ asi maame ne ti so no kan hwɛ stars no na asisi ne ti ne so no wo deɛ kan hwɛ ɛyɛ nson so just yet stars na asi ne ti so no ɛyɛ maako nson kan yɛ nkɔ wɔse ɔwɔ tire nson wɔso wɔ tiri nson ɛne mendu na ɔbaa ne hyɛ atade afase brɛ wɔso ɔbaa ne hyɛ nti America so wɔ America no ɔbaa ne di country no so America ɔyɛ ɔbaa nti the moment America de ho bɛbɔ no ware kuro no ɛno ti ne nkuro bebree ayɛ de ɔmaka bom na ɔmayɛ baako it's when mother of America. We any mother of America. Can you go? Also, no bad is atade afase brand nkrawo. No di sika. Me ba veni so hote say me chia from Germany. Bibia boko di obaba. Can you go? Also no di sika. Ani aboade abo. Was di sika ni aboade abo America from wuska. The whole world country wuska America. Into baba be ware no odi for na boy yi kura na start wisi so no de hwe yes aboden bo ene ye de aje enkyira no gina amanfo bebire America fo mo hye America ase no because America wo yoba enti amman bebe wo se sa wo ba no ene amman bebire bebo dwaman enti America ono no wo bo dwaman hold ya say was sawo ba no woni e mamman ahemfo be ye dan yes lord na make bibi kire no ebe kakra no if you doesn't protect yourself no one will protect you kan yenko so no ba ne atade afase bre ne nkrawo sa no di sika ne aboade abo what sika ne aboade abo ani ahwene pa asesa ne ho no okura sika kuruwa wo so ye dan okura sika kuruwa e die ni kura maame no e die ni wo ma ye kura no ya wo de ohun se set obi si wo keka wonnim de meaning tumi ehyemu wonnim tumi aye dan ehyem so the say who set obi si wa wonnim tumi America for they are very strong and powerful and you kuro bi ejimi o to ko se de so no because no your ba wo ware no and the moment abeje o mo democracy na tum no told you say the moment abeje o mo democracy na tum no wawu and which in America for kenten amman bebre so no wo man ya wo mpeso be kenten so no wasel na nse hwede mo ye atakifo told you on nse on almost kata atakifo wo mo ye ade ane takifo empene wo so almost kata wo say wo msikanim America dear wonnim statue ni ayedan esi wona se kire ene me be kire wase ye ase kire wo Revelation 17 kan yenko osuro di sika ni aboade abo ni ahwene pa asesa ne ho wodi sika na aboade abo na hwene pa yedan asesa ne ho won say o ma design ni maame no sa won say o ma design maame no kan yenko osuro di asesa ne ho okura sika kuruwa woso kura sika kuruwa achiwade ani na dwama amofi no wose achiwade ni na dwama amofi no nti na o yuji democracy tum na wose ni obia ni di obia tunum sa I'm telling you the secret. The moment I obey atumu no, and no, you don't have rights, you don't have say.
kan yenko ose na dwoma mo fi ayemuma wose na dwoma mo fi na yemuma na atwere di bi won mama so say ehintasem e die no ma che wo musika ne so in God we trust nyame ne yaginidi e tu te Ghana ha yo se apro se wonji nyankopon ni nyame ni wa America fo okropo ma ye statue see in God we trust te wonji nyame ni ne wo te radio station no kasa no hu tim fifre se nyame bi ya ni wa wadansefo no wa kan yenko atwere di bi won mama so say ehintasem was what you didn't be about no matter so kita a star 7 star na job ba nti ho ahia ma me na wo hwade star say na atwa ni nti ho ahia kan yanko so atwa di bi won mama so say ehintasem Babylon kase asase so ni nwaman ni achiwade afo was asase so ni nwaman na achiwafo de nyina ma eno ti the moment wo be kan ho asha America mu no wonu mu bodwaman na ne mera ne chichiro ntime de wo ho ni democracy ne chichiro enya dia betimi adi wo ho because no woni maami ayedai enya pam kase woni maami anya dan pam kase eju di state obi siwa country bia ye state obi siwa woni di state no ma ye na sinsuo so ensuo atwa ho ahia you have to be very careful so tinsuo pi so what sa wo ba no what ensuo pi di an yeso me just so you so powerful and no tin America for you so powerful told you here ewiase afana nyinara no obi ada America sir told you here when the mother of America told you here we country bia one spirit would did wo so when the mother of America we added the mother of America. Now Revelation 17 come on me we who are some and ye America for secret actual. I don't have a phone no when you near my 1 more year with Sumasin. My whole team 15 no going tin Yamini. America forcing God with trust Yamini a Jenny did now send Yami anyone. Kan yanko so atwa di bi won mama so say ehintasem Babylon kase no asase so ni nyaman de achiwade afo nyina wose asase so ni nyaman na achiwade afo nyina na wose na mehunu se ahotifo moja wose mehunu se ahotifo moja ye dai aboro wo ba no wose mehunu se ahotifo moja ani Yesu adansefo moja aboro wo ba no na mehunu no eya me wawa kase verse 7 natifa so se anisuade hunu na se kire wose anisuade hunu ne ase kire wose na obofo ne ka kire me se adenti na ya wanwan meka wo ba ni aboa a woso a wotre nso ani mendi no ho anyitasem aboa a hunu no dabi no wo ho na afa die woni ho na obefiri buru ni maba wose obefiri buru ni mu ayedan aba na obese ko se yemu na baye woni otete asase so a wanfiri wiase asase antro wondi no bisa wo se edie ne wo mamu na triangle ho a play etwama na akoshe raibon ni play etwama shape na etwamu ni kita container na akoshe raibon ni abrofo ni kwa pontimi nko sa mamu na triangle ho no tumi na no ade wo ho enya American Ocean ho ne wo enya wo no wo ade nchi na America fo yi aye sa statue we etie won so emeye won ti so yadai mako 7 bisa wo se edie ni wo mamu na tranke ho se atokuru na edie nko ani hyem play amemo no almost 1000 na so sa atokuru no nyadan enyama bisa wo se edie ni hye ho there is power in water there is power in sea don't joke with water ensuo ne ho oten enti ensuo bia your mind enti wo se wo boaboa ensuo ano na wo to ni din ya po what you hear was wo boaboa ensuo ano na wo to ni din ya po unnim asekire ene me kire wase abrabo pesunsu mu nipa bi na won kire kire hunu ba bia wa abrabo na ye da ye kọ titimire mu no ne nananom efa eso de kwa bisa ekobisa wo mo hyebirem ekobisa niema eba besi wote faako
no woniema nyina asɛ na wada ne nkuro besie baabi a wote no eniema nkoyie sorry na niema ndane kan ye go so na be ya wona otete asase so a wan free wi ase ahyase antwere wondi no enwuma ni mu nwanwa so obehu na boa no said there be no ho na fe di oni ho na so wo ho ara o se ha na adwene pa a nyansa wo mu ne wo se ha na adwene pa nyansa ne wo mu ye den ye wo o se tiri nso no aye me ponso a oba ne te so wo se etire nso no aye me po sa stars na egu ma minute ni so no wo sa stars we a egu ma minute ni so no wo se aye me ponso a oba ne ye den eti so stars na egu ni tiri so no wo se aye me ponso a oba ne te so wo ba no nya be po no enya dan no mati ama no o te so dan pa be po wo be po fuara pa o ma pega nesi so wa pega nensa abodin buo no mo de esi saa de no maame obi bi obekase nyame ni wo no yo bayifu pa emo bi na da o se nyame ni wo se na samu ye sunsum na wo nyame na sam ayi oja na samu no ye nkrante nufanu enti ma woni na ho Sitiri nso no aye me ponso a oba ne te so was etire nso no ye me ponso a oba ne ya dai ete so na aye ahemfo baaso was ya de ayi ahemfo baaso adenti na America uko state bi omo governor uko state bi ana omo governor wa ya dai wo hwe ho aside president ni nyan about your fans 56 country ni sini nyina obi a won the governor because America your mind your kuro and omo nyina akabom and omo aye baako aye Ghana haka ya sontokom aye Africa ya sontokom ya to ye ni sikadie na sa and ni bre na bayisem and me we live abrofo security bi ama wo se wo mote wono no wo monte wakwa wache wo man free by now no be America they started with somewhere and nube hu ye Ghana for ya salai ne yakwaje visa na adwo yemfa ma yen medi sika ye po mukuro mu akọ wuni mu niema o ma hyehye wo mukuro mu no wuni mu niema ene amane ne niema o ma hyehye wo mukuro mu no mukuro mu de na waye ya kan ni bayi ko hie jufuo ene ye billionaires of America barristers billionaires jufuo ne ye billionaires eno mo ye lawyers akese wa America adenti na America for dem hokwo Israel for padamfo papa pe o my papa so dia se Ghana ne hokwo Togo ne hokwo Benin po my papa ne fa ho bo no adenti na America for edu omo hokwo ayi Israel for hwe map baby America se any Israel se omo pade papa Ghana for the pade papa here ni na Benin baby omo queen ho ko fra o say president ko hoyi me wura fi me kaya meka chan aye president me hu so akọ ho no yam country papa for aye ho ma wom ye country papa ensoni bia ba ye so country fu sikadiefu country nko na ye ho ya dai ebe nu adurofu country nko na ye de ho bobo wom na wom fa de papa bia ma yen ka ye Ghana ya nwen ne sin enti bisa se yen ye mada Ghana no we sunsun be na ye bo Ghana ho ban abayifu onko a akonkonsafu onko a kankan nyamefu onko a na aka yen kankan nyame si kankan nyame ko jeni bae yi Kwame Nkrumah ene ko ji kankan nyame bae ya huru she so wako kankan nyame so ofiri ayi o no ofiri Ghana o kankan nyame no ofiri ba bia Kwame Nkrumah dia no ko she no Guinea yo Guinea bisa I want no ofiri bae ene tese no ye hunu obia ebo Ghana ho ban ye coat of arm no say akoroma say you petew say kwa no bi yo nyame nku a na ye dan enim ye nim say kwa no bi say you pete point of correction say akwa confirm de nye bigiri say kwa no bi na wo pete so tete country bia wo aboa wo hwe country no so America for use eagle Mexico for so use eagle wa so aboa wo wom so tete Ghana de me say kwa no bi na wo pete so tete wo pe emu a wo ye strong land for use jata miensa
Ghana de me say e kwa no bi so petew sakroma se ginamwo ye nyankopon nko aninim o man aginyame ho dia se aginyame ti wo ko nkoto dwuma ya bompa ye ma o man Ghana na kire Awurade sem wo ma wo man ntimi ntumpon hwe America no makoye ma mi statue e de star sabogbo ano wunim tumi ewom wunim ade o mo hyehye de ma mi si wo si wa pagya ne nsa wa pagya ne nsa kan ya nkwa Wasi tiri nso no ya mepa nso a oba ne teso. Wasi etire nso no ya mepa nso a oba ne ya da yeteso aha. Na eya ahemfo baaso. Wasi ya de ai. Ahemfo baaso. Wasi eya ahemfo baaso. Wasi baanum agu. Wasi baanum agu. Obaako wo ho. Obaako wo ho. Ofoforo nyamaaye. Wo foforo nyamaaye o. No oba a. Aha. Etwase otra kakra bi. Wasi oba etwase otra kakra bi nti bibi boni bi abesi o wiase America de kan si wo first. Tumu no break fu enya America for ne bai. Ah, let's start here. Nyeminufu mi mfa mensa nwa wasi nya America for ne bai. Ehwa no mode ye dan. Ebaye. Hwe. Nwoni na wo. Enti obi bia na obeji America for democracy na tumu no. Wo ware saa wo bai because wo bai no wo ware amamman. So ti ase. Mother of America no wo ware amamman. Enti wo se wo bai Germany no woni amamman ahemfo bo adwaman. Tino obi bi odi ne ho bebo America no wo ware saa wo bai ene ne bo adwaman. Ani enko osina aboa da bi no wo ho no na afi woni ho no ono ala nso ne de otoso nwotwe no no prinsu ni mu wo ko sey mu osina mendu a wo hunu ya no ahemfudu was a mendu no sa country se du no eti country so mo ye powerful pom ni America bo no wo mu nyina se oba we yase what sa a mendu no free mercy or cultism ahifa sa ni free buy anya wa ni free free mercy no cultism anya wa ni free buy America fo ani fiti sa na emu nyina buy wo se enti wo do ho bo na ka wo so ba kwa join ni sa society ni bi na tinyina hwa anya wa ni free buy ka ni enko osina mendu a wo hunu ya no ahemfudu wo se mendu na wo hunu ye no eye ahemfudu wonya ahenie nanso woni aboa ne benya ahoden wo se woni aboa ne benya ahoden enti America wo mo ho odin enti wo mo dwom democracy ni tum na wo jimo mtim da to sha wo so hwere nko ya Gaddafi komuano so manka ati wo manka choti ase ati wo manka ti wonu mo yade wo ko adwo democracy ni tum Ghana for ati ne asresre tanifo nyina asre kwala nyina asre na safo so sra mo beka nyina asre asrement enyina ye gina cement ni bi because no empanifo nyina asre enkwala asre ye empanifo yi abeg yo kwabloche ehu abeg sa ye to se fiance bi na me ya doma efie de bia edi sunsun kase ebo na de brɛ wo enti efie da 8 o'clock to 9 o'clock ya 1 hour spiritual kase ebo obeti asofo ho nsem obeti akonfo ho nsem obeti abayifo ho nsem obeti abosonfo ho nsem na me ya doma efie de bia ye de brɛ wo enya ne ya tine dwam ya hyehye wo ye sofo na wuti udi na wonti ase ano akohyepo ye adwumani ya me pa chaw ende ye sunsun kase ebo de ye bom se kapa ti ato ye na sere ti the moment ya America fo ba be di wo so no wo ware sha wo ban na de bi a wo ba ne pe no esese wo ye man ti yesre Ghana for ye pasere sere because ye penifo nyina mo sere ti yeso so nyina ye sere ni ya ko hwem sa sere do pede a wo ku sere de ade obi pe no de ba ho ti afi enye de ope to sere de no so acho se ne ye so no sei ne mi wom enti bra sa ati bi anim na me so me mfa ma wo ene na ta me se kan ye no sa de we de wo ya bon sam de ntine ye nye ho ti afi ti si egusu a ye sere ni egusu a ye bobisie yi de who say show mase you cause rubber from wo she maami ase I'm telling you the gospel truth because ni sika na yakoje ne de your man yi ni sika na de ye lord kwan na ma wa faso ani enko
Wose na mendu a ohunu ye ne ahemfudu a wonya ahenie. Nanso woni aboa ne benya hoɔden sa wose woni aboa ne benya hoɔden sa ahemfudo nhwere. Wose yenum wo ana adwenkoro wo. Na wodi won tumi ne wona hoɔden be ma aboa no. Wose wo mu de wo tumi ne wo hoɔden be ma aboa no. Ahemfu no. Enti no say the moment abakɔ join ne wo mo no. Wo mu de wo tumi ne wo hoɔden na ma wo ba. Wo mu take powers ni nyinara. Eno cha America, the country build ne ho abo America no. Wo show mase. Do what I say. Wo dan no. Wo didi ma ne ka. Wo di bia bra mu adi because wo ni kapa. Da bi Wo ni kapa. No na hwa wo na hwa wo. Ti de fa wonsa wo wani wo de be wo wani. Fa wo aso de be wo aso. Kane yanko. Wose na wodi won tumi ne wona hoɔden be ma aboa no. Sa yenum na adwaman no bɛkɔ. What wenum ni adwaman ne be ya dan. Wenum ni adwaman ne bɛkɔ. Wose na adwaman no bedi won so nkunim. Wose adwaman ne be ya dan. Bedi won so nkunim. Yes. Na fe omudi esunkunim. Ene omudi esunkunim nti you matter how. Me say ebe kakra no a lesbian e bakoso. They catch the gospel. I'm telling you the gospel truth. Because they na me asem. Omudi esunkunim. Omudi esunkunim. And they are going to force us because yes, niam wo and you don't have audacity to tell me that you can't do it. Because for omudi wa hoɔden ni be ama wo ba no. Kan yanko. Aya no hwe pe osofo bi onim sunsumu niam o. Po bi onim de no nkyerɛkyerɛ oniam ni so. Na BBC a wanfa ne kyerara. Wose na sem ye sunsum no nyame na sem ye oja. Kan yanko. Wose yenum ni adwaman no bɛko. Wenum ni adwaman ne bɛko. Na adwaman no bedi won sunkunim. Wose adwaman no enti maami adwaman ya eba Ghana no. Adwaman ya eba wiase ha no. Enye adwaman ketewa. So ti ase. Kan yanko. Wose na adwaman no bedi won sunkunim. Sa efise oye awura no mu awurade ne ahemfo mu hene. Sa wone wona waka no ho a wafrɛ won ne wayi won ane wadi won no kware. No waka kye me se insu a uhuru ye a odwamanfo ne teso no. Eye nkuro. Wose ya dan. Eye nkuro. Wose ensu na uhuru ye se odwamanfo ne teso no. Eye nsu o. Eye kuro. Eye kuro. Sa. Verse 15 no. Wose ensu na uhuru ye se odwamanfo ne teso no. Eye nsu o. Eye kuro. Eye kuro. Ani nkrafo kuokuo. Ani nkwanti wa meka cho say America for mu ye kuokuo. Ay America ye city. State no ma ke come hu abom. Me ma mu tie me wa America mo betimi aka no kore. Very fine. America ye state obi eto California on the governor. Sir. Texas on the governor, Chicago on the governor, New York on the governor. Obia enti aye nkuru ma kabom. It was a saw ensuo na wo ba ne te so no. Enye nsuo. Eye kuro. Enti saadie wo ye oba ne te so no. Enye nsuo. Eye kuro. Eye oman ene wo te so. Wo ti wa pega ne nsa. Wa pega ne nsa si hey. Gina. Yeah, I know na me ba ma baby ono susuro Georgia. Ma baby ka ho asem. Me la da bia me ka me so fe me betu futuro nguadi. Me chiro susum ade. Me chiro. No hu si yes. To me bi si to me bi. Me say abete ye. Ya ba de ne ya ba. Ni se de ya ba full time. Oh yes yes. Amenya do December mun share mo US why. Kan yanko. So na ka tell me say, nsu a hunu ye a odwamanfo ne teso no. Eye kuro ni nkrofo akuakuo. Nsu na hunu ye se odwamanfo ne teso no. Eye kuro ene nkrofo akuakuo. Ane aman enti America fo no. Omo ye kuro. Ene nkrofo akuakuo. Ene aman. Ane kasahodoa. Ene diai. Kasahodoa. Wane diai. Kasahodoa. On America na ye wo miss Kasahoro, your American Indians, your Black Americans, your bebide. Bible naka, and then me person me be picture on American, the anti America, I America. One tear see it, 2 years here. To your costless musica, the Aobua, yes, or Massy, and then make a true pinning, 2 years here. Ocaso show Mathia Bua, maybe 2 and then you see America for Ghana for the Ayaquayam. Me first to be 4 years here. And the make a tron. Yes, your massy. Can you uncle? What's in our catcher? Me say, you sure who you are, my funny to Swanny and Kuro was in soon who you I would get my 4 barnet Tissuno, a you crew, and you sue, a you crew.
Eni nkrofo akuakuo. Eni nkrofo akuakuo. Eni aman. Eni kasa hodoɔ. Eni kasa hodoɔ. Ɔse na mendu a uhunu ye no. Wɔse emedu na uhunu ye no. Eni aboa no. Eni aboa no. Wɔn no ɔbɛtan odwamanfo no. Wɔn no ɔbɛtan odwamanfo no. Na wayɛ ne pasa. Na wayɛ ne pasa. Na wadadagya. Na wadadagya. Na wadini nam. America fo ɔmo ngorɔ ɔmo ho. So te ase America fo ɔmo wurɔ da bi ɔmo to no nufu nyina gugu abonten. You show me, I show you. Ɔmo bu afin no ɔmo kagum. You show me, I show you. Here and there. There be no ɔmo to hu gu hɔ. There be ɔmo nufu gu hɔ. There be ɔmo wurɔ ɔmo ho. I'm telling you the gospel truth. So te ase me die asɛm no ye me meka to si ye bi. Die sɛ die asɛm no tie no meka ne saa pepepe. Ye news ya ye be kan. Ensɛm de obɛti bi. Asɔfo ho nsɛm. Akɔnfo ho nsɛm. Social media nsɛm. Na me yado de Friday you assume 8 o'clock. Gungungunguru ne news no yɛdɛ etua so. Na abɛti sunsum mu nsɛm. Eniema ɛkɔso sunsum mu no. Ɛno no yɛde ba honam ani abɛka kyerɛ. Saa pepepe. Kan yɛnkɔ. Ɔse no wadini nam. Na wadi oja ahye no. Saa. Onyankopɔn no wadi ahyɛ wɔ nakoma mu sɛ. Wɔma ne tirim asɛm mmra mu. Wɔse Onyankopɔn no wadi ahyɛ America fo akoma mu sɛ. Saa wɔ bɛyɛ wɔ hɔ nim. Ɔma ne tirim asɛm onyɛ den. Mmra mu. Na wanya dwenkorɔ. No wanya dwenkorɔ. Na wɔmfa wɔn ahenie ma aboa ne nkosi sɛ. Yes, one thing ti ɔman bia wode wahenie ba kɔhyɛ America ahenie ase. Don't you see? It's a man bebre no ma henie no ɛhyɛ America ahenie ase. So you see? Ya me yadma ye beba England for so. I didn't in England for fi EU nim. You don't know the reason why. Ya ba ba kyerɛ mu. Don't you see? Eniema bi koso a eye sunsun made enye honam ade. I didn't in England for atwo mo ho. Afi EU fo nim. No one ka say no ma de mo ho. No one ka Schengen ne ho biem. Wabisa ho. Wabisa ho se Aden Elizabeth atwe ne ho. Aden London fo ate mo ho. Afi EU nim se omo join European countries ni biom. Unim the reason why. Ya baba be chidem. Me say ade bi e be koso no. Sunsum mu no ase kire ye den. Ewo wonti ase ye. Wodo mu ani na ho. Bibi nsi kwa. So de yate what aboa no amama nyina do ma henie be ye den. Ebe kwakoma saa aboa no. Saa maame no. Maame na okita emenso no. Elsa mama nyina do ma henie ba akoma no. Enti Ghana yesi ayehye o mase because there be ayekosere turu muska. So de be abese ye Jesus ye ntia. Na nanom nyina be abet Tenati, ye jugumsa, ye ntua, ye wuna manio, and ye ba show mass. So be do car, do a pen or children. So the will be do car, do a pen or children. See ye. Into San Eden, a cosso, ewo or man in him. Ain't you know, I don't know, Abia Umusa Taway, Essi Siwa, unim de meaning. What you say, Umusa way, Essi Siwa, unim de meaning, and agree my bet. The meaning of this tower. It is so much near the Edaho. Who be a keke. America for one more yadia. Ha wouldn't you say of one? Your cousin Suma, your cousin Sumupana, Womujiti. Abra fomu jisunsun ni amadi o. Omunji dia ko mu ko di Israel fo achi. Omunji ne ko mu ko di Israel fo achi. Omudo mo ntoma ba ko bom. Omudo ho ba ko twidom. Eti in God we trust. Ka be na actually say in God we trust. Aji American dollar. Sa. To the asie. Ma wani na wo. Ma wani nya dan e na wo. Kan yanko. Ose na wonfa wona henie ma aboa ni nkosi se Onyankopɔn nsɛm ni be wieduru sa wose ahemfui edu omo henie be mama mi akopem se enti ye nyame asɛm so te ose na asɛm ye sunsum onyame na asɛm ye oja so te ase na asɛm ye sunsum wose wonfa omo henie no e ma aboa yi kopem se Nyankopɔn nsɛm ni be wieduru. Nyankopɔn nsɛm ni be ya den. Be wieduru. Nyankopɔn nsɛm ni be ya den. Be wieduru. Yes. Wase no oba a uhunu no no. Ani nkuro kɛse a edi asase so ahemfo so. Wase oba na uhunu no no. Wo yi ekuro kɛse
edi asase so ahemfo edi asase so ahemfo so de ehene so de ase wo so oba na wo hu no no eye enkuro kese edi asase so de ehene odo mwani na ho ate bini aba mwani na ho ne wiase no enna ho kwasa ye hu se wiase edda ho yesi wiase beini wiase no enna ho kwasa ho enti mawani nya dan enna ho yesi yetete abete no na ne cha no enti wodoi mawani na ho wa mawani anna ho a obi de sese ba ye dan abeda no 9 enti no mawani nya dan enna ho mawani enna ho mawani enna ho short yase obi de 6 eba beda no 9 ewiase na ye da ho no mo no wa mawani anna ho a obi betimi de 6 no de abeda no 9 hwe sunsum wo ho one the mother of America odifo unim sa statue you know omo edi omo de friend say the Statue of Liberty that is freedom yes edi omo de friend no e wa America no enti esi won na chese omo ma de omo ho mo de mo pesa amfo shema yes was the Statue of Liberty enti no e statue a wade ne ho to ba be sha na se wade ne ho what only America said the theater wo ye kura wode ne ho won hye wo biase won ko wo besie wo bi ho won ko sra de wo bi ho won ko sra vaccine wo bi ho wade ne ho freedom the Statue of Liberty the Statue of Liberty freedom and justice so the as ye ni siwo ya ye hu ni freedom and justice kwa no bi a wo fura bisia wo de nweda aguni kuma ye hu ni so so ya wo de siwo yi freedom ni de so the as ye was the Statue of Liberty of Liberty sir so the as ye enti wade ne ho wonti America yekura won hye wo biase won say enti sa statue na si wono mo wo so ko kan ho asem wo Revelation 17 ena me de mam asofofo na mabaso no asofofo ma hu se mabaso pa mu a munji bibi ni no mo ji bibi di bi tutu so de sofo ko bi no mu tie me so ya tie ya yi ma hu se mabaso pa mu fa nko sua de mu fa nkyerɛkyerɛ mo nsɔre ma no mu hu se sunsumu ye dan ye wo ho nya Bible na wo ho na ya masofo fofo no munji ni no te munji twura kronkron ni say Bible no osofo bi obe condemn Bible ta osofo no yefo to dia osofo bi obe condemn Bible ta osofo no yefo I'm telling the gospel truth what na asem ye sunsumo nyame na asem ye oja asem ye sunsumo di how do you condemn it no hwe what na asem ye sunsumo nyame na asem ye oja enti ma wani nya dan enna ho ma wani na ho because to say statue na si wono mo no mama yemfe ni aguro wudru man wudu kuro bi mu ni statue bi simu a emu na de jinjan keke o yesi ensuo no ayo man ensuo no ba na te so no ayo man kese ensuo no ba na te so no ayo man kese enti emfa ne mania konti America fo no mo gisunsun se mo de me se black America fo no mo adwuma mo ti internet edina no wo consultation $100 no age no asend no information no the niema na post you $300 $500 dwuma wo mu dia no odo mo wani na ho uti Ghana eniema papa wo ha nyenya wo ha bonsam suro nyame wo ha sunsuma se wo ha ha ba ye dwuma tete nunum emme 20 mahogany nyame dua atoaba kontomire brodi nwura abro kata otunum nyina wo ha obra no totenum nyina wo ha no onfa oti social media jebisem bi ye obi be ka no wutie follow no de wo be hunu da suroku
ebechew a obebubu agu dem no ehwo na wo behunu se se nka me protect me ho a enka nyemnie odo woni na ho yesi yetete abetie no na ne cha no yeso bintimi nkyira kwala nyame na ensatie nyina anye pe bible me tese enye ne honam ene moja ene enya yene wiem atumfuo ensumai frɛ enka brechie sen krofo no yemfa yeni huwom yene sen krofo no na enya enti wama wani anna ho a wo mo de sis beda na wona ma wani na ho to dia tie aya da bia ne mama ya otiemi from Canada sendi mi odi o se papa me ko pake me ka me ko bank me ko pake me ka ko pake me ka ni muslim ni ya pake ne ka asidi ketase form e bompaye e yo Kristo de ko de tibia ba yebu atopa ko sida ko ni praise the Lord praise the Lord praise the Lord wo di ko sida wa sadia ko di mutu wonya problem ansa no behwehwe osofo akira kwan you say prevention is better than cure me na no ka say provision is better than cures enti ma wani nya den enna ho hwe ba ko no de tane me bai mama ya o se da bia sama wo kana ye menwanwa muslim ni apake ne ka no de keta se fom e bom paye e yo Kristo ni aka ba na ko de wi petition yama ye yes nya ye yes ni ye no nya ye no bibi wo wiase ene ade a mede a kire wi e ma wa dwe nko yesi sa ade yesi we senya ade hunu ka keke hunu difuo bi no nim sunsun mu ade abre ho ase ne hyenya se ne wontimi nkira kira wo de ne ma mdane enye ganafo nyina asofo ne be kire kire sa ade we obi ode ahye dem wode egi amanfo sikedi ye de yesi ye baba be kire kire wo ene nwumire ye bre na ye bre eha ena me de wo be ye den ebisi esi esie eni keja omu ne aseda ewrade nhira ne ewrade njuju anam nsi yim ewrade mfa mfra tumu nkwatumu nyame wode yakọ ede yapa meka God of Abraham osi wuchiri mia mesoso metan yenchia no warrior empire fo nyinara ena nwumire mechia chia mu nyinara mede nchia kese efiri bofo pani meta tro honom ede mam se wonfa mu mfra dumu enkwadumu enhira enko nhira mu do obendome won Ewrade ndome no watin na de obehira won Ewrade nhira no meyimpa yesi ensi wiye na ensi ukreyi ade biara da woso a edi unya de minister sankare mu nyankopon ne bofo pani metatro no owenfo kase ne se won fa mu mfiri adum nko adum wache de odo ufa duro so Ewrade mfa ne mfa ewiem amen de woti wo be sama no de wo so wo be kire unyansa wo sunsun mu no Ewrade mo soro aprada nkrante de akire emu bu ne nhwe fom de minister Ewrade ama wo se ena na dwen wonfa wonfiri adum nko adum mu enhira enko nhira mu ade biara ehon ye den awabo ho mpa ya che no nya Ewrade emfa endome wate Ewrade ntutu anamonsi akunya bia besori watu Ewrade ensori wanu so yimpa yesi ensi okay ya Ewrade abafra ya Ewrade bani bobani fodi ya to atenkuru wa mu Ewrade bana boye Ewrade ya Ewrade ensi ya the warrior prophet Gideon for years here do no the warrior prophet what's in the twelve say what crap what you in the qua what I no quay all of the hours say that man ni mo nyam for no was
someone son or Amway. I'm performing a catcher. What is also concrona? What is also concrona? Say, dear. What is also concrona? Any other way? I dear crown. I want you to say, and you know what over here. Prophet Gideon of Foriasi, I don't know. The warrior prophet. So go crash on him. To me, not send him. On the edge of my one in my. It's about money and not chipping in way. No, then I resign. Then I went to. Then I drew my back. Then I worry back. Don't put to a man. Anybody can say I have drawn. That's why you dress. To me, Benatina, me to me. Oh, man, it's a oh, would you bring in one? I won't hear Chiamu. It's Yakika Fue. Won't come on, woman, I say. That's also go crown. Yeah.